Asantehemaa nkasia ekuraba mu abo amensuo hwie buegentie nim ame egasama adumamono na akura bi ya dumoto miensa na Asantehemaa akokwankra ane kransan akwantu Nesanti Asantehemaa yewura krobia irifi anwoma ampese chikotokohene otumfo se to babio na Asantehemaa aye nhyehyeye eye na Asantehemaa dotiye ejuada ebobosume ne da etosu dunum ode na Asantehemaa betumpem ewa Asantehemaa himfi a ewo manhia kotokofie na nananom ne omanfo abehwe nani achi ejuada no awia Asantehemaa yewura otumfo se etu babi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ne omanfo abechia no ama no dakena ebenada ebobosume ne da etosu dunsia Asantehemaa otumfo se etu babi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ne omanfo abechia no okuada ebobosume ne da etosu dunsun Asantehemaa otumfo se etu ababi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ahemfo badwa National House of Chiefs aban asianamu nananom asofopon ene etitire pin so ababechia no yawada ebobosume ne da etosu dunwotwe ena Asantehemaa beye som kese pa a etwato eja na Asantehemaa kwan sada no Asantehemaa yewura otumfo se etu betena se sada yi ena Ghana mampani amman hodo so mpanimfo nananom ahemfo a eframa hodo so baaye ena abamu mpanimfo nyina beba abechia Asantehemaa yewura otumfo se etu ababiu na akradu ya motoso miensa beko bamu atia me se Asantehemaa ekobamu a wonhie ni pabia na akradu ya dom pampamra wotre watamaso ya kataso kata mpegma da jaso wo huma fichi frecha fremre fentemfremwa na domda wo se de ketrema da bodwe Asantehemaa yewura ko be asante kotokohene otumfo se to babio opintin kanta fentemfrem akuma kokoko a wodi digrim na brempa bobrim anya Asantehemaa se ohima dayiye die ene kwankra akwantu